Holidays no de ayɛ ma abowa. Abɔ ma sɛ yi no still yɛ fill tank. Yɛ drive saa yɛhu ne yɛnyɛ. Still yɛ fill ma wate aseɛ. Amanfo ayɛ wad. Wei ha sɛ de gye sɛ bank card nko a o. Aha de gye sɛ bank card nko a. Aha gye sɛ bank card nko a. Still yɛ fill yɛ fill. Asuti wate aseɛ. Kann ich kurz schauen, ob alles okay ist? Ja. Ja, ich sehe ja fill ma. Aha sɛ de sɛ bank card nko a abusua. Sɛ bank card nko a. Still na holidays no deɛ more like more popping. Ate aseɛ. Aha, yɛ chilling nko a. Abusua, ha sɛ de sɛ ɛyi nko a o. Ade asa obiara pɔn. Aha sɛ de gye sɛ ɛyi nko a, gye sɛ bank card. Sɛ woni bank card deɛ a ɛne ɔboa o. Hwɛ. Bank card nkwa ne use wɔ ha. Ti holidays no deɛ more popping, more like yɛ chilling. Machine ne si hɔ no, wate aseɛ. Maka kyerɛ m sɛ me adwempan no deɛ no doubt. Ɛsɛ yɛkyerɛ mo levels to levels, wate aseɛ. Hɛ, yɛnam mu saa. Anadwo meme na o. Wonya holidays ano akɔda. Woda na woda o sika so. Wate aseɛ. Nti abusuafo ayɛ dɛ atwa ahyia. Ai, wa fi ne ba drek yɛn nyinaa ne yɛ paape. Aha, machine ne si hɔ no. Nti woba ha sɛ deɛ a, aha no gye sɛ ɔde bank card hyɛ mu because hwɛ ebi na obi de ne bank card hyɛ mu no. Ɔho. Aha na sɛ wanante a wabrɛ no. Na wakyɛke wɔ navigation a ɛyɛ original solid a wokyɛke a wotum sɛ yes, saa navi wei deɛ ɛyɛ kama. Ɛkyerɛ wɔ bi a petrol shell a wokɔ a anadwo wei sɛ wobɛnyima makyini a petrol asa. Abusua, petrol so boɔ den ba mekɔgyina petrol shell ho a gye sɛ me fill tank o, gye sɛ fill tank ɔho. Nti ha ne yɛba yɛn de bank card hyɛ mu sɛ bom bank card hyɛ mu a solid na ɛsɛ yɛ fill gu mu nko a. Nti yɛnam yɛnam yɛkyele nko a. Maka kyerɛ mo sɛ me adwempan deɛ 24/7, 24 hours yɛ paape yɛkyele to yɛ bank card. Amanfo ayɛ wad, aborɔfo no ayɛ wad, obi ade bank card ewurawura mu saa. Wei sɛ normally no, hwɛ ha se, hwɛ ha se ɛna obi so ba no, amanfoɔ so ba, obi abɛpɛ bi ato o. Petrol ho ayɛ den. Ukraine ne Russia foɔ ntɔkwa yi ɛde asɛm bɛba ɛsɛ petrol ho ayɛ den, but wode bank card wura mu nkwan de yɛwɔ baabi a aburokyire no wokɔ baabi a wotumi bu na wakɔ akɔtua. Ɛne yɛwɔ baabi wɔ ha sei a woba na bɛbɛwura mu a na wode wo bank card awura mu na wakyerɛ sika dodoɔ a wopɛ. Saa sika no a wopɛ no, ɛno ɛne yɛbu ɛde agum ayɛ dɛ ɛde ama wo. Nti abusua, mabu agum awie, wate ase. Yɛnante yɛnante. Amanfoɔ so bugu mu nko a, amanfoɔ bugu mu. Wafi ayɛ wad wa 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 wabrɛ mmesi mi bɛkyina bɛyɛ mmerɛ. Drek wada asɔle hɛ mede wobɛkyina bɛyɛ mmerɛ mɛ mɛɛden, wate aseɛ. Nti sɛ yɛtoa so yɛkɔ akɔda yɛayɛ mmerɛ. Yɛakɔ long journey, yɛbaeɛ naa no yɛkyini a yɛse yɛ nna. Yɛakɔ long journey a yɛbɛduru yɛ anam sɛ daabi, ɛsɛ me fill ansa na adeɛ koraa kye kɔ adeɛ kye so a ɛsɛ yɛtoatoa so. Nti abusua, mo so mfa adwempan no deɛ maka kyerɛ sɛ 24/7 mbɔte yɛn ka yɛ paape. Wei yɛse bank card nko a wonni bank card a wontumi m fill wo fuel wɔ ha, wontumi ntɔ petrol wɔ ha. Nti ano yɛmfiri o, wode wura mu a patupa movement na sɛ kɔ. Abusua, yɛtoa so, mo sa teɛ nka. Peace out.